papa ba na ye na ye mpire no pa bi ani ho ye na ye nyi bisa kwa me nkroma kra no ye o mampani ye na ye awi panne o pam nkrofo ne ma no no tutu ye kosie no ntu sa ko yi na be sa be ye no tutu na na ko ye na dabi denti ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den abusanfo yama munyina akwa ba yamba Nyansapo TV so because Nyansapo na wagem so say san ne badwem ma kwan so na so yesi edi ehia eden komo foforo e na san bre wo na so be subscribe to channel no be like it obe share mu bibi enye bia hwe comment section wo so e ya na wache wadwen na aye fe na aye de e na ye bedi nkomo medin ne oba yesuama yebo ne Mene Okyeame Takyi mensa. Abo mementi. Okyeame Takyi mensa. Na sendi ehia ye de nkomo foforo ebrewo ene so. Okyeame. Mane. Akwaba. Ya na. Wi aboko. Nyamtumi. Amakom yehu adaroma. Amakom yehu adaroma. Wi aboko. Ire nyame asese ya beto ahodi mu. Na eni ubedi nkomo ene so. Amen. Ahwefo de so mani je ho ankasa. Sanetie. Don't comment na ma yehu so mani je de wo ye ho. Me hu ani gi se bode ye kokko. Akwala hu so ma mi frefuo mu aba. Okohwe ne ma nso akokko da so no we ye kuta. Hu ani wani age. Hu ani wani age. Sa na hu ani ani age. Nyame shiraw. Nyame shiraw pa so wo ye ho abotre. Na de bia so cherekere. Sanetie. Ene so so wada ma beboya me yesensu ade foforo. Sanetie. Jo. Ena me bisa. Ye kase panyin a. Hwan ni panyin? Ye ka panyin a edi nka ne wode enyini nti ne yefre ne panyin de ni mfie ne woso ti yefre ne panyin nti ne yefre ne panyin ena ye wo onipa adwene mu no na adwene mu do asem to a wokọ ne nchen a afutu ode memma no wona awere ahom ye hia Awere bechichi. Na nka ye ka panyina onipa ba asase su ache. Ni sisi ha ye fre na opa. Nti oba ye no obu ni die na che. Nti ne pa na nkasa anyini. Obu ne pa ache. Nti ne pa na anyini kasa na wo mu anyini. Nti ye fre panyini ne panyini. Sa. Ho na di sadi ni ba ye. Sa. Ahona de ino bae Matiase na nka ye kan saa kan ne ye paninyansa nimdie mu akwada bi wa saa ne nyame bo no kan keto ye ne nam hoyi bi wo ha ngi edemu no abion bi ngi na edemu ntu do ka kase ye be pam ne me hia wonto no sa nti saa ne nipa ne bitia me wo hoyi ifiri me mofra ase na obia papa ye ohene obia boss nana oba we oba ye adwuma o radio so sabre no na me ye ketewa ampa asum be ye ifise ma bu ba kire se unya kra nyame so obewutu ano aba nku da wo mafunu kura re bo asese mu buo ne tuo na ne beku sanete kese nyon kra bia no obu ani fie den beta befo be ye wonu de mutumi nsuo be de obode sa tim sa nti tete no so kwa ahemfi a ntumpan a ewo ho no ebo no ye wo ba ko na ye wo be ma ba ko na ensem na eka nti de obo no ye fre no kirema na nkonta no kuta no a obo de so wo yan ye kan ma o ye kan nkonta ni dinu no ele so kita ma bi nkonta no kuta nkonta na ode yan ode ke kansem no yan obusa se onipa boa hata nchene kwa wako baabi ye koma waduro ye se eni enchene a afo nipa de bebre wo mo yesa wo mo kiri enchene gise ye chiri frying pan mu ma na wi ansana wadi nti mpanimfo se onipa boa hata nchene kwa da se bo de begu nsum ye den begu nsum sa nti nchene na akoche ye no
Yen kwa na de gogo. Nyina nyenzuo. Na na ne. Ebe na ne. Santi bo ndipa bo ha tanche. That's a body begunso. Begunso mampa. Na hoho atabese ho kwa. Hoho atabese ho kwa. Ontinwe. Ontinton. Hoho abaye besi de ni. Nyina duane no. No, wotitare wo ya no oyo. Wonso onwe. Wonso onwe. Oh, ntati aye omo hoi. Ntati apeto. Enipa ebubuja abefufuto na ntati aye o. Wosi efufuto a wosi efuregu fom no bedi. Ade nti na omo wa me mfigya no mefi. Ka bomponi enzo amrevi. Sa enti oba ko anyina. Oba ko bubuja. Na egya ntati a omu. Ububugu ono wosisa egya no. Wo mu afore o. Uhunam nyina ti wo yesi ya no atugya na guom so kunu no otifie so obema no kofra no bra so obema o mesese egya no me nti ntati ase ne hu awu kura wage egya free manzem atiasie okay ati mete wa mumumi no ma anye hwe no mitimi egya free manzem ampa so onya tegu no ho abegya ho beto egya no nyina bi hafa sanity papa nyinda wo kire yen ne se enyini wo ho edidi panyin ba eba ena nimdie nyansa so timi di panyin ba tibi wo kora no yakora na busua ni nyina se de na se busua panyin se na adwumu do sanity sa yehwe ne mofrase no se ne o si ye ne ade aso kora we di fi ha mpanimfo no bi na kwaba no timo hwe ni ye ana sade no gidi se bitimi ko basa Mami se uti wiase na adane akyenyi ni bebreba wu ntem me na me ka kire wo Bible kra no wo kenka ya Nyankopon ka asem bi kire Abraham wo ka kire se obemena wu okonya mfie aduana yo mfie 9 obesan aba Nakopon ka kira Abraham sa besan aba nti nipa wuwa hwe enka nipa nsakra da sese ya wo hes wa mu bra yi a na wuwa ukwa ti se nipa ba wiase a o so obo moni so be pedabre anya sa wuwa ukwa ye so so baagi sa na ho asesa pedabre wa ha so nya dabre so ho sa sesa na obo na ha na wo de ko no so wu na de ka no antua ukọ a oroba hu anti kramoni e de ka owu a wosen kramofo no nyina ka hia ne amudidi tuo ne tua sika no se be ya wo okra na so mba bi no omo ka kiro sa ha ye won ye hu nto ye na wakofa kasa abeto ye so ha hwe ti de bi mu kan se onipa wu anasa nipa wu anasa so wu na ensan asa wu bi danti wosi nipa wu anasa hwe anya no kresa anya no kresa ene esenka nkrofo bibiri ono ma betwa yen kwa na so akọ na wo de onya kan ani gusu a na ohia pani a obegi ne bag so na na fuma mkuta na fere mabu ade hwe ochame asema wo kan sisi anu ho twema dwen se bibi so hwe se nipa asema be fira asase so hwe se bibia wa tu bibia bo as anu anu ono bia ni asema ha wa tu bibia na wo achian tokwa bia ma asem bia ma woni ohotini wo momu ni ohotini wuye wu achi Bible say so wu ni ansie oyi mpo a wo apon makora ye kye Nyankopon nu asem no wo ye anye atwede bo ani ade ene kada ho ni sese no Bible say so what is wo apon ma ka wo ma me da no a oye na ofiri gu ye kra enka ye kye wo ka fa so wo se echen wo wanyini ni antimi anye wa yi na wasem a wo kan kaba de twema dwen si so ye nyina ye musician kakaka o Ghana has in free mu lumba so free mu this you say pede na ye ke ye sin mpo awie kwa ke ni sen ke be yes ye wie de nka afa de nka so be sin ne de bia ye sem foforo we si ye we si asa jo no se pinto abo ansa na die o abo ansa na die o gini si gumo di bia gumo na be de e bo wi a na be hu ni subai nti pinto awo se be de mete woncha wo pa hwe me ye bo a wo no ma so mbo hu kwa am de mo be fa nti pinto abo a
ni di ewu sanity ti nipa na ti ase no wonte ne ho nsem saa o onya wuwia die ma oye ya na enye nyina ye beka ho asem nti se ne ha sei no ne nsem no nyan dae na de bia foforo bai saa na hoso ohu to ohu na mane ana se ososo namu saa me se onya de utrisi wo twa foto a ehoro ba onan so ye wiem bisu wa nyina oye nti we no wa nya ne iye no saa na ebe ye onzu wanzu na chi ye no wo tutu ni ye nka baba nsa tutu ni ye a enwian se ma wo kro on tutu ni ye so fa ni yi ho akokoba tai ni mabebre akokoba ni mabebre ebere no nya korienta bra krata o ma ho boaboa wo ho ansan no we je ye jade awere ho be kwa san ma do boaboa wo meya no so boaboa wo ansan na wakọ sa ti se boaboa ho ansan na yakọ boaboa wo ho ansan no we je ye jade awere ho be kwa san ma do boaboa wo meya no baba ma ya no akokoba tai o ma bebre ebe dai na obenya korienta kra ade akata o ma ho e boaboa wo ho ansan na wakọ sa mpanimfo mbeto o mo na papa yo hene tine nkrofo ba na nchen beto nwom e ho ne ade mitie ti o se akokoba tai o ma bebre akokoba tai o ma bebre ebe dai no nya korienta kra kata o meiso enu nti boaboa wo ho ansan no we aje ye jade awere wo be kwa sama do boaboa wo meya no ampa o se enye lumba nko a ya sapon so to ye sa na si o enso ne wachi nsemse bebre na ye ne yere nya ne yere ene ye nji ntimu kasa kire nchirima kasa bi kasa nchirima so obi die no obi hu nkotwa no ne yede no yaduro we no ekuro nkotwa agu no ho nya agro ana we nso atukuro no foforo ana yase pani asomasi aduro na hwe ndi pasomasi aba o hwe ne kuro no firi ntiri so besi na ase na papa we aduro no ne timi hwe no de a ukuro ba akopɛ we de ase obi ma hwe abroso mo obi hu nkotwa ne yede no maduro sanity abasembe ne wo ho madadulumba eni ye papa ya sapon omuwo ye chinsensemi abasem bi wo ho no ma betimi de ta kira ma me de atie ne se enka ehunu ye obi a wo ma ye nhweso no wo ne ye de ye nhweso ebisa afutuo eni ade nyankopon ni dimi nimdi awurade de bo amo mo no mo anfa ntumo mo ho enka mono mo ne asofo mo ne ehwe mo bra so de ehwe mo suamo sa entinka nsese mo asem sei mo fa na nka efiri ba asem we nka nsese wo mo fa efiri ba efise odwumtuni bia no yen wo ye asofo asem obeka wo de toto obra ho a eboawo ofutu se mebre wom dodo kra na nwanwa se panie o pam mikrofon ne ma no no tutukro panie pam na mikrofon ne ma nya panie na pam no kre no tokro da no to no kre obi a hunu pam ma no zo pam mikrofon ne o pam mikrofon ne mo tu mikrofon fo no ena mu achi na asem na aba sisi ho na eba be pam mo tokro na mama mame anya sam ketwa na ho nu anya sam ketwa na ho nu no chamo se washa mienu nyina nipa mienu nyina omu achi sene nka mpofo genum ni ade awu but asem bia ma very good dey na wonkwa de asemo ba na mienu ni nyina so hwa de ma asemo ba ho bi ni kwakogina o mabusa panyin so ni nyina so kofa ma asem na eba ni nyina so na mama na asem na me kan ma asem kirawo ka cho se bemba bebe wiase an ho beba sema efrima samson ode yatabodwe akum nipa nyekuma na nka da ntina bayi waketo we be da wa ma wakire nyansa kwa me tutu ani
amewi ase afi de wo ka ke Nyankopon se wo ma wo ni apem nkungu akọwo so abrosan gu ho so ase kiresen ase pa kiresen nti wo ho ensem ya wo ni ma beto wo nyina ye ma asem ya na kofa we nyina bae nti ye ka we na kire nkirimba ani wo mo etie se ema no wo mo ye huhuro ni awo ema ye huhuro ni awo huhuro ni awo ye ni wo ho a ana hu ye so mfa so ye ba nso a na huhuro so ya asem ne nam sanete azisa pentuam wadidie udidi pentuam no ahwe ye no abesa aku sa ma wade ma sitna te se pentuam wadidie ai wo hu mu didi ya ebekun grass ya bo na odi nsa gumu no unhwe untungu to kone kora na yin na ko ba bi bo me mamni na ankame wonti obabi ti obabi sanity nti wiase no ya na ya mom se wanka ye de wo be hwe so no mom na wo sa bu nkrofo abam se wo be sa mani pan wiase anya futuo bio sa na so masi koye ya ni wuachi ye basa ayekon na aye no ntofo nso brewu nso asem sa ama aden na mumu a ya sapon so bo asore nyum ndinkanze se bibi se na esi so aba ni patuntum ne yakohunu buroni yakotu agu nso a asema beto ho no anoma bi wo ho obeye Abusuapanin idi pa na efre no Takyi afroben no obeye Abusuapanin to di abusua no so na ma ware ye odi kotena na yiri krom na asem ba beto ho no ye kofre no se asem aba no wo fa ase no mienu yakon aburu ye hunua a nua no beye adwuma ti abusua no odi ne ochena ne yiri siko no wanko ene dua bo no hye abusua na ase no se wo watena ho sa ama asem si ato fie ama asem na aka fie ho ene ye de no to asantrofie no ni pa de Takyi afroben na some be fie a wankohwe anka na to asantrofie nti asem to fie sa santrofie nti wo se wo fa no a wo fa musuo ja no so a wo ja sade ye ka sade sika sade nkrofo ka se sade David nama David ye ka se sade wo bi hu a o ye bi a na ho frefre sika nti asantrofie anoma wo ja no a wo ja sade wo fa no a wo fa musuo aba fie sa esen ka Abusuapanin podie se ka wo abusua mu a asemo ba efisiesie nyina wo sentina ampofo ge board abre wati fia ye board be ye odi asempanti na nyame ato no nkwam wo ama na finkyire abre wade ne ye finkyire ai won kyere fie abre wati fie bono be ye odi asempada na nyame ato no nkwam wo abre wanu ama na finkyire sadete so nkyere wo fie sa ntu nkwala nsia no sa nti opanimu die ne nyenye nkyere wonde wanyire wie na fie no obekyere nti obenya ofinkyere eka se panyi wo fie oye sa ne sa kokorawa woti fie wo kye na hode a wo kye wontomago do no afram na tete ne bi ne up down na hew no sa na tie wo simu pen sa ana de time ko fa mo de be hye mu se ya no dade lumba eye a yeye no kumasi ya shanti bi o se na yere akusia se wasan be ye foforo bi o na ye hu e obeya na wo nya na obeya na obeya fe se Abusuapanin aboa ba ko ye bo ne ya mbirem wakuma aboa ne yan ni yi fa na utwa ha no atwa no yi we ni nyina afiri uyi wi a ye be sa de aboa no to ha obesa ko yi ni ya untanya bi wo aboa ba ko ye nyini ya mbirem nipa ba ne ye na yi mbirem nipa bi ani ho ye na yi mbirem bi sa kwa me nkroma kra no ye o mampani ye na yi ye wi oh ntine se fata se Abusuapanin akọ court se obeso mode
tabo to so na injection tabo to so say aye fufuro bi ansa Debi na ubere no asa ye na yi ye kosie no ntu sa ko yi na be sa be ye no tufunu na na ko ye debi ye ntra ho asem bi wo ha o fere wase a o matete o che o fere wase a o matete o che asoto na nkwa ne di ago ntimi ge ama ase che de ebum so bo a wo che fu ape isunsu amu anfa che nsi fie obi asa che se wase ye ni mi fe di ndi ama nkwa da ba o che mai no ya se na wie na de ntam bi ko fa nkomo we nyina bo say abusuapanyin emma mienu nyina na wo wa de hye na akofa aba to mu nyina ahye wa se ka betima to ni asi so na ntempa na waso asemi ya no na nkodu na awade sem akodu court awade sem na mmire ma kanfa awade sem court ne di man na abrofo no mu na mo awade sem akọ court ni patuntum ye ni me se ni te so mama ntobi no adai na okra na ejo nsem a abusuan foforo ye ntie akura ase o ye doso ye frobia ndi pastor si momra mebo ame ne hwa asem na ne yenka ya no ani titia o titia na wa ye ama se hwede aduru bi aduru asase a wosumsu fidie nse se ono wo ye udwai ukoyi kusi e ka ho na betua enye na asam ne pe na krama etiniti takraboa osi wo saa mekrama ba che wa fe na asam ka mo no wo tiniti usi dua so nkana ni engu krama wo furu dua wo betuma ba dabi osi wo saa hwe ha ma na ba che se busopanyin ne pe na ma asam ono na ma na basa na abusuan no nka ese wo mo so frɛ no ne transese ndi de wo ye na ye na minim de nti a wo mo so ayekom nso de wo ye ni nyina no e ma adu asan etwa hwe mo a o adi dimbone na ebe to mo abusuan ni bi ni mo wura no ye be ye mo wura nso nye wura papa ehwe ha ni bi ni adai wa ba ma abusuan mu abaware a mo ba su jaw amahwenko se de mo akura kwankura na mu enam se wunti menkeka ho na se sene ye ko ba nyina finally ye ba su bi menam de hie no me se munini asebia wo no wo mba nti na japade no ye chao chefani wo de ni eno anu no munye busuafo munni kwa se amuno mo kasa bia fa ho mo kama no ntum eno anu no na menye mayie eno anu no obi ani sei no ade asem na wo tuya no si abonten ni hini de ofie nti sei mo aye nti sei fie ne ye ka ho asem nti mumu nya abonten ho nti ka babusuapanyi wo tumi pa na busuapanyi de so kasa ni nyina twa sa akoda aketwa wo kasa mani tie busuapanyi a wo maame no papa ko dwato a wo bone ani wo nti eme kokuma asomtakom wonka seye asomtakom wonka no okowo tworobia okowo ayi no a no wono akowo nkaboa na bawi tworobia no obi a odwonso kete so onso hunu ya no omma asomtakom me wo no ma no obobo kete no a no pu ya fere kete tutuo o de kete tutuo na kom asomtakom se de be ya wo me wo nkaboa e ma na meri no na se no mpanimfo se so de aboa no tujem no nturi ya wo so da wani nkum se asem no wo da wo na wo na wo nda da so ho sa etuntwae wo ni no but etuntwae Jisi awie afi na so da wada na be si adenti na so nya wona ma na ba sa wona ma na ba sa yes panyi be si ne so be si elumba so bi animo ndie ye ya wabu na ka so be yire ne hwe atwene o ka kira sante man so be yire ne hwe atwene wanti mi anyira ka da eka da bi si no ye ti wa mu ye de ko de chewa ne chewa na kom ne ye ni hu asuma abon na se ye de na so ye sie ni so wie ya the 40 days so na ne wo fase wi en kami bi kane no nana no nsem o ka bia ya adwuma o eti se wo bangu da na wo bawu na yeso wo yeso do so antie sa asem no na se o si an ena mi be ya weria na wusu na wo gege nsan wo de afoforo be start to aso so ani ge ho nti na mpanifo ya se da bi enso so jai ni anu aduane amwadi ya yi utiri nwie bubu mo were ni ade ni aka wano
Ese yen so oh so bi be se se wani gi ho ndi se na musi so ba ko no so na bia san na sa ba no sa na tie sa na sa atiase unwa do so nti obo se akoraku no papa so ya yi udwai unwa be bro ha nti kokora obetimi edi asotro ha unwa do so nti o hwe se akoraku no penyin koma yedi ye no matiase ye se penyin wo fia asundue wo fie na tio nansa na me ka asem bi kire o radio so se be ma na wo yiri nyasem ne agi oba no ho mpatare ma wa ehu ni mfa so enom se ade se tio me yiri na akaseti ame na ya tena se ni akasem ne so ye gi mpata ma me ya gi na kokomu a ani nkosu ya kreti ene ye di sika ka ho oba na ekono aduane no do open no we kusia na do open no ne maso ne do so me ye ba kope sika se nko no de ba no kre de bia woni ne kasman na me fumu ba fa nka me wo so na mo na we na ma se be de che ne ngi hwe eno ano no no bi antini be wo so dai na usuro no ani ti a wo da ada bre asme hu bia ni ho ho na ada za sanete atiase na Abusuapanin no ka chom se he me na me de hie wu mo hye me yem obi ani kwa so ofiri me kitwi manso enka wo ka mo hye ya enka no ano efie pani agema atakorata oba pani opese ne fie agro so nti woni ne ma ne nana no di agro no wada no ho atofom ne nkwala ne twetwe na so kraman batai woni ne ma di agro no wada fom ne nkwala wo so anye sa fie ho agro nso adenti na wo Abusuapanin no wa anye sa na titi ohwema ne abadisi asem na age onsem hwede aduru sei yefe asem to fie no bi no weda wase won koma ne so ne abobio na wa kire ye nade ama yesu ade na ye de be nante na be boaye Okyeame Takyi wa bemandi mensa benyina che se Abusuafo yemfa munsi ya sei koma na Japan ye de chebe kasa pa nso twani ntie da fo ye be hwefrawo o se da hofro ne asia ba ne abeje foforo da hofro ne asia ba ne abeje foforo sa ene o se Nyansapo TV so ne koma bebre ne yedie ne yafa wunsi emenu nti yinja na kokoye de wade ye da wase so nya mmere hwe na biribia ye ni so pa ba mesho so subscribe to channel na subscribe like share mo bibia nya bi hwe comment section wo so ye wo de ya na wacha wadwen na ayefe na ye anika na wabo ya na baso yo nyuma paso so a yeti eho nyami shao pa medi na oba ye suama ye boa me fa unsi ase da sene ye be sen e de hia bi makao nyami shao kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensia mo awotua ne nsem mojapmo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America Sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata